Ɔbɔ wura nipa mu. Sɛ Nyankopɔn ɔtwe akra, ɔnyɛ nipa so na ɔnam so twe n'akra. Saa nso na Satan ɛtwe akra, wɔnam nipa so twe akra. Enti no ɔno no, hwɛ o, mmerɛ bi koraa mpo ɔyɛɛ biribi wɔ asɔre a wɔse ɔkye mok. Ɔkyɛ ntaadeɛ ne mpaboa nyinaa. Ɛne mpaboa. Wo deɛ hwɛ o, mok a yɛde kyɛ wɔ asɔre dɛm. Mok koraa mpo ɛnyɛ mpaboa a ɛtwa sɛ gyedi ne ho hyɛ. Hɛ, na wo se deɛn? Ɛba se yɛhwɛ channel papa deɛ a, ɛne Afrique Media na mehwɛ o. Computer man, sɛ wonim sɛ menhwɛ biribiara. Nti mekamfo Afrique Media akyerɛ wo sɛ, sɛ woantumi anhwɛ bi na akɔhwɛ media foforɔ bi anaa channel foforɔ bi deɛ a, ɛneɛ wonkɔdu wo fie na wo TV set no adum, na wo fie nkanea soɔ nyina adum, na wo nsuosuo bɛtwam, na abɛgye kwan a bɛfa so abɛdware atena Ghana asase yi so. Hwɛ Afrique Media, na sɛdeɛ me ho ayɛ fɛ na Nyame ahyira me no, saa na wo nso bɛkɔ no. Nyame nhyira wo. Evangelist Kasawale yɛ ababaawa bi a wagye din yie paa wɔ ɛyɛ Kumawood movies ahodoɔ no mu. Na wɔbaa ɛyɛ movie yi mu no, dodoɔ no ara de sɛbi ne nufu na ɛhyɛ ɛyɛ ne nso sane sɛ nufoɔ deɛ obi pɛ kyekyɛ n'anim a Ɛnyɛ asɛm ketewa nti, ɛnneɛ ne movies ahodoɔ a wɔtwa nyinaa no, wɔn nnyinasoɔ dodoɔ no ara yɛ a na ɛtaa gyina ne so wɔ mpokua akɛseɛ a Ɔbɔadeɛ de dom no. Na ɛnnɛ yɛn nuabaa yi se movie no wawie, ɔrebɛyɛ nyamedwuma. Na wɔbɛwuraa nyamedwuma no mu no nso, wannya title bi amfa anto ne ho so. Wɔse wɔno deɛ evangelist na ɔpɛ esiane sɛ ɔbɛnam na waka ɛyɛ Nyame asɛmpa no de akyerɛ aman. Ɛno na Ghanafoɔ dodoɔ no ara bisaa sɛ, ɛkame sɛ seesei deɛ obiara bɛ Nyame mu foforɔ na ɔsakyera wɔ sɛ ɔbɛyɛ evangelist. Evangelism adwuma no, abafo, anaasɛ sɛbe nnipa no ara bi na wɔn mmu adeɛ nti na wɔn sɔre a na wɔn afa saa din no de ato wɔn ho. Wɔn woo saa sister yi ama nnɛ yi watumi agyina ama seesei nyamedwuma no deɛ wɔyɛ bi papaapa. Na ɛnkɔ mmerɛ nyinaa no ɛbɛkɔ akɔgyina yɛ maame Evangelist Mama Pat so ɛwɔ ɛyɛ sika gari a na wɔyɛ a seesei deɛ ɛno deɛ wofa baabi a ɛno na ɛredi akotene wɔ mu. Ɛyɛ kye a yɛkyee no no dodoɔ no ara na ɛbaeɛ aba reacting towards it. Obi a kyerɛ no deɛ sɛ ɛkwan a ɔfaa so ne ne kwan so ano no, ebinom nso rekasa atia no. Ɛnam so ma Rev. Ebenezer Opam Boadaakwa yi adɔeɛ papa baako pɛ yi, wɔbaa abɔnten wɔ no nso bɛkaa no sɛ, wɔn a wɔkɔ Mapart asɔredan mu hɔ nyinaa no, nyɛ adeɛ a wɔkɔpɛ nkwagyeɛ bi afiri hɔ, daabi, ɛyɛ sika no a maame no bɛtena TV so yi kyerɛ wɔn na ɛtwe wɔn nti, na ebinom yɛ sikaniberɛ, sɛbe ebinom nso agyimi. Ɛno ara na Kasawale abɛkyerɛ n'adwene de afa nsɛm yi ho a ɔno deɛ ne nsɛm a ɔbɛkaeɛ nyinaa ne sɛ Mama Pat wɔyɛ adwuma de ma Maame Wɔta pa a ɔno no wɔbɛka asi so na ɔnnan n'akyi sane sɛ nsɛm a ɔreka no nokorɛ na ɛwɔ mu sane sɛ sɛ yɛhwɛ Mama Pat a sɛbi sɛdeɛ wɔsi twi n'anim si fa sɛdeɛ wɔhyɛ no ntaadeɛ sɛdeɛ wɔyɛ ne nneɛma bi si fa no pɛpɛɛpɛ Maame Wɔta na wɔyɛ adwuma de ama no Na sɛdeɛ ɔde nsɛm no mu to dwa na ɛmu dɔ, yɛnkɔtie bi mfa mmra, ɛba a yɛbɛtoa so. Nyankopɔn, ɔnte, wontumi nkɔtɔ wig nka nkyerɛ Awurade sɛ Awurade te ho ma me na memfa mmutu me ti so. Wontumi nkɔtɔ lashes mma mma nka sɛ Awurade lashes te lashes ho ma me. Wig, lashes, nails, makeups, saa nneɛma no nyinara ɛfiri marine camp. Enti saa marine camp ho nneɛma no, wɔn no ɔgyina hɔ no nyinaa wɔ sɛ wotumi hu sɛ wɔn ɔyɛ adwuma ma maame wɔta. Me deɛ ɛyɛ na mempɛ sɛ mede nneɛma bɛsie because memma nipa ani da hɔ. Ɛnyɛ yɛ berɛ mu na berɛ ɛberɛ wei ɛnyɛ daadaa. Ɛberɛ wei nyɛ daadaa o. Sɛ wokɔ daadaa nipa na wode nneɛma asie. Enti na Awurade de n'adiyifoɔ ɛne ne n'asɔfofoɔ papa no apue. Adeɛ a ɛnyɛ ɛtwa sɛ yɛma wɔn a wɔn nso so hwɛ ani da hɔ sɛ wɔn nhwɛ yie na Satan daadaafoɔ no waba wiase. Ɔwɔ kwan bebree a ɔfa so ɔfa nipa so daadaa nipa. Ɔbɔ wura nipa mu. Sɛ Nyankopɔn ɔtwe n'akra, ɔnyɛ nipa so na ɔnam so twe n'akra. Saa nso na Satan ɛtwe akra, ɔnam nipa so twe akra. Enti no ɔno no, hwɛ o, mmerɛ bi koraa mpo ɔyɛɛ biribi wɔ asɔre a wɔse ɔkye mok. Ɔkyɛ ntaadeɛ ne mpaboa nyinaa. Ntaadeɛ ne mpaboa. Wodeɛ hwɛ o, mok a yɛde kyɛ wɔ asɔre dɛm. Mo kukura mpo ɛnyɛ mpaboa etwa sɛ gyidi ne ho hyɛ. Kasawale nsɛm na yɛakɔ tie aba no, Evangelist kɛseɛ paa nie na wohwɛ ne duku atim, ne moma soɔ ne ne ntoma ataadeɛ a ɛhyɛ no berɛ a ɔne Akosua twetwe nkɔmmɔ no a, wotumi hu no sɛ n'ani abere yie paa na ɔreka nsɛm bi ama Ghanafoɔ ani ada wɔn ho wɔ nneɛma baako mmienu bi ho. Ɛsiane sɛ sɛ woba wiase wei mu na woyɛ w'adwene sɛ wobɛfa Nyame adwuma ato wo ho na worefa no sɛn sɛ wofa no na wahwɛ so na wayɛ no sɛdeɛ Nyame pɛ no pɛpɛɛpɛ, na ɛkɔ kɔba no sɛ wobɛfa adwuma no ayɛ, na ɛnnɛ no deɛ woreyɛ no ɛnsɛ mfata Nyame ahennie deɛ a, na kyerɛ sɛ wo no wo nko ara wɔ nyame bi a wosom no. Ɛno na Kasawale de ato dwa no a wɔrekyerɛ mu sɛ wɔn wɔnsuro da sɛ wɔbɛgyina baabi aka no sɛ Mama Pat reyɛ adwuma de ama ɛyɛ Maame Wɔta ɛsiane sɛ yɛhwɛ Maame Wɔta a ɛyɛ nneɛma a Mama Pat reyɛ no ɛkame ayɛ sɛ saa honhom no bi wɔ ne mu. Na ɛno na Ghanafoɔ dodoɔ no reka no sɛ ee Maame na nsɛm a woreka yi asɛ woreyɛ anyasɛm o kyerɛ sɛ Maame Wɔta no Obiara nni hɔnom a wahu no da, na ɛyɛ dɛn na Mama Pat atoto ɛyɛ Maame wɔ hɔta ho? Nim sɛ yɛn a yɛwɔ ɔman Ghana wei mu no deɛ Mama Pat nneɛma a wɔyɛ bi wɔ hɔnom ɛtɔ da bi ntwa yie, nanso sɛ wobɛ go beyond ɛno na wakɔka no sɛ ɔyɛ ne nneɛma te sɛ Maame Wɔta deɛ, na kyerɛ sɛ no no nsɛm mu dɔ. Na ɛno na ɔno nso de to dwa sɛ wɔn no wɔnsuro, sɛdeɛ mekaeɛ no nsɛm no deɛ ɛteɛ papaapa na waka no, ɛsiane sɛ wiase wei Onyame twa nneɛma de kyerɛ n'adiyifoɔ nti sɛ wɔn ka a Wɔn nsuro, wɔn wɔ vim no na wɔn de aka nsɛm no. Ɛno nti sɛ yɛhwɛ Mama Pat dressing, ɛyɛ sɛdeɛ wɔsi ka ne nsɛm si fa, berɛ bi ɔno ankasa na ɛkɔɔ ɛyɛ Kwaku Manu a wɔn yɛ interview na kyerɛ sɛ interview no mu na wɔde ato dwa sɛ Onyame se wɔbɛma agyimifoɔ sɛbi aboaboa wɔn agyapadeɛ na nyansafoɔ agye. Ɛno na Kwaku bisaa no sɛ na kyerɛ sɛ wo sika gari no a woyɛ no nyɛ nokorɛ anaa? Wɔse na me metuo mewɔ bosom bi anaa? Na wo Kwaku Manu, wo ara kɔ a na meretwɛn wo sɛ wode nka twe a matwi wo adi no Ɛna wɔn nyinaa ɛsɔɔ sɛ, ɛkyerɛ sɛ yɛn maame wɔnim sɛ adeɛ a wɔreyɛ, adwuma a wɔreyɛ no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ azaa ɛna wɔde yɛ, nanso still naa no nnipa binom ɛkɔ ɛkɔkɔgu ne nan ase kɔkɔpɛ mmoa de firi ne hɔ. Na ɛno na Ghanafoɔ binom nso so baeɛ a wɔbɛkyerɛɛ wɔn adwene. Ɛwɔ ɔman Ghana mu ha deɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa adwene ntumi nyɛ pɛ no, ebi ɛbɛkɔ de ama tuntum, ebi nso bɛkɔ de ama fufuo. Ebi ba abɔnten ɛba bɛkaa sɛ, ɛneɛ na honhom bi ɛna ɛpia nnipadɔm no ɛma wɔn ba mama part asoɛeɛ anaa? Esiane sɛ abere ne abere nyinaa no yɛbu nkurɔfoɔ nanso wɔn kɔ. Ɛberɛ a na wɔyɛ sika gari nyinaa no wɔbuu nnipa binom ara ma kyerɛ sɛ ebinom yɛ wɔn adwene sɛ nka wɔbɛma polisifoɔ akyere no nanso wɔn yɛɛyɛɛyɛɛ ankɔ ankɔ ankɔduru hwee. Ɛnam so ma Rev. Patience nso koraa baa abɔnten bɛyɛɛ sɛ fix agradaa. Wo a wonim sɛ agradaa gye wo biribiara no bra abɔnten Na bɛka sɛ, Obi biara ntumi nsi hɔ nom, na kyerɛ sɛ, ɛyɛ honhom bi na ɛne Mama Pat nam anaasɛ deɛ. Nsɛm wei na Kasawale kɔɔ ɛyɛ Akosua nkyɛn no kɔtwetwe nkɔmmɔ na wɔma Ghanafoɔ nyina da ho wɔ nneɛma bi ho. Sɛ wɔ nipa bi wɔ hɔnom ne ɔba ne ɔka sɛ ɔyɛ ɔsɔfo a, hwɛ no yie. Sɛ wo koraa no Honhom Kronkron wɔ wo mu na nipa no bɛn wo a, wobɛtumi ahunu sɛ nipa asɛm asi. Wɔnyɛ sɔfoɔ, ɛno nti Ghanafoɔ wɔbɛsrɛ sɛ yɛ maame yi kɔ saa ba, ɛyɛ dɛn yi a wɔbɛsan nso aba nti wɔba a adeɛ biara a ɔde bɛgu akwan mu anaasɛ nhyehyɛeɛ bi a ɛbɛkɔ akwan mu no ɛmma obi biara mfa ne tiri ɛngye, ɔno ankasa nyɛ n'adeɛ na sɛ wɔannya nnipa binom amma wɔn amma no hɔnom a wɔgye di yie sɛ azaa no nyinaa nɛtoɔ ɛbɛtumi atwa. Nsɛm a ɛnnɛ Kasawale de too dwa ɛna mede ɛbrɛ woɔ no, ɛdin a megye so yɛ Dwaso Hema, ha ɛna mede wo bɛsi, makra.